Welcome. Short form. Akwaba. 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 Long form. Memawo akwaba. Memawo akwaba. Memawo akwaba. Good morning. Short form. Machi. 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 Long form. Memawo achi. Memawo achi. Memawo achi. Good afternoon. Short form. Maha. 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 Long form. Memawo aha. Memawo aha. Memawo aha. Good evening. Short form. Majo. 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 Long form. Memawo ajo. Memawo ajo. Memawo ajo. Good night. Daye. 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 Please. Short form. Mepachew. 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 Long form. Mepachew. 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 Sorry. Kafra. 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 Kose. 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 Forgive me. Fache me. Fache me. Fache me. Thanks. Short form. Medase. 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 Long form. Medawase. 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 Thank you very much. Medase pa. Medase pa. Medase pa. Thanks a lot. Medase pi. Medase pi. Medase pi. No problem. Or that's okay. Enye she. Enye she. Enye she. Later. Echri. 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 We shall meet. Yebeshia. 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 We shall meet later. Yebeshia echri. Yebeshia echri. Yebeshia echri. We shall meet tomorrow. Yebeshia china. Yebeshia china. Yebeshia china. We shall meet on Sunday. Yebeshia kwesiada. Yebeshia kwesiada. Yebeshia kwesiada. Safe trip. Ekwan so jojo.
kwan so jojo. Kwan so jojo. Yes. Ane. No. Debbie. Say it again. Kanubio. Kanubio. Please say it again. Me pachel kanubio. Me pachel kanubio. Me pachel kanubio. What did you say? Or, pardon? What say? What say? What say? Let's go. Yenko. Let's go to town. Yenko krum. Yenko krum. Let's go to the hospital. Yenko ayaresabea. Yenko ayaresabea. How are you? Wo ho te sɛn? Wo ho te sɛn? Wo ho te sɛn? How is it? Ɛte sɛn? Ɛte sɛn? I'm well. Me ho ye. And you? Short form. Na we. Long form. Na won swe. And how are you also? Na won so ho te sɛn? Na won so wo ho te sɛn? Na won so wo ho te sɛn? It is well. Ɛyɛ. I'm also well. Men so me ho ye. What's up? Ɛdeɛn na ɛkɔ? Ɛdeɛn na ɛkɔ? What's going on? Ɛdeɛn na ɛkɔ so? Ɛdeɛn na ɛkɔ so? How are things? Nneɛma mu te sɛn? Nneɛma mu te sɛn? Everything's cool. Bibia boko. What is your name? Within the saying. Within the saying. Yefra was saying. Yefra was saying. Wofra was saying. Wofra was saying.
What is saying? What de saying? What is saying? My name is Kofi. Me din de Kofi. Me din de Kofi. Me din de Kofi. Ye fra me Kofi. Ye fra me Kofi. Ye fra me Kofi. Wo fra me Kofi. Wo fra me Kofi. Wo fra me Kofi. Me de Kofi. Me de Kofi. Me de Kofi. Pleased to meet you. Eyemi enijie se yeshia. Ye me ni jie se ye shia. Eyemi enijie se yeshia. Where are you from? Wo free he? Wo free he? Wo free he? He na wo free? He na wo free? He na wo free? I'm from Ghana. Me free Ghana. Me free Ghana. Me free Ghana. Ghana na me free. Ghana na me free. Ghana na me free. What is your nationality or tribe? Wo ye die ni? Wo ye die ni? Wo ye die ni? I'm Togolese. Me ye Togoni. Me ye Togoni. Me ye Togoni. I'm a Gan. Me ye Nkrani. Me ye Nkrani. Me ye Nkrani. I'm American. Me ye Americani. Me ye Americani. Me ye Americani. Where do you live? What he? What he? What he? He na what he na wo te. He na wo te. I live in Kumasi. Me te Kumasi. Me te Kumasi. Me te Kumasi. I live in Accra. Me te Nkran. Me te Nkran. Me te Nkran. I live in London. Me te London. Me te London. Me te London. How old are you? Wedi mfie saying. Wedi mfie saying. Wedi mfie saying. Wo mfie saying. Wo mfie saying. Wo mfie saying. I'm 20 years old. Me di mfie eduonu. Me di mfie eduonu. Me di mfie eduonu. I'm 30 years old. Me di mfie aduasa. Me di mfie aduasa. Me di mfie aduasa.
Do you understand chi? What is chi? Wo te chi. What is chi? Do you speak chi? Wo ka chi. Wo ka chi. Wo ka chi. Do you understand English? Wo te brofo. Wo te brofo. Wo te brofo. Do you speak English? Wo ka brofo. Wo ka brofo. Wo ka brofo. Yes, I understand chi. Ane meti chi. Ane me te chi. Ane meti chi. No, I don't understand chi. Debi menti chi. Debi menti chi. Debi menti chi. Yes, I speak English. Ane me ka brofo. Ane me ka brofo. Ane me ka brofo. No, I don't speak English. Debi menka brofo. Debi menka brofo. Debi menka brofo. Yes, I understand English. Ane mete brofo. Ane me te brofo. Ane mete brofo. No, I don't understand English. Debi mente brofo. Debi mente brofo. Debi mente brofo. A little. Kakra. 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 I understand a little. Mete kakra. Me te kakra. Mete kakra. I speak a little chi. Me ka chi kakra. Me ka chi kakra. Me ka chi kakra. Do you understand? What ya say? Wo te a say. What ya say? Have you understood? What ya say? What a say? What ya say? Yes, I understand. Ane meti asie. Ane me te a sie. Ane meti asie. No, I don't understand. Debi menti asie. Debi mente asie. Debi menti asie. Yes, I have understood. Ane mati asie. Ane mati asie. Ane mati asie. No, I have not understood. Debi menti asie. Debi mente asie.
Debi, mekyea aseɛ. Help me. Boa me. Boa me. Boa me. Can you help me? Wobetumi aboa me. Wo be tumi a boa me. Wobetumi aboa me. I need help. Mihia moa. Me hia moa. Mihia moa. I need your help. Mihia wo moa. Me hia wo moa. Mihia wo moa. I know. Minim. Me nim. Minim. I don't know. Minim. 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 Do you know me? Wunim me. Wo nim me. Wunim me. Yes, I know you. Ane minim wo. Ane me nim wo. Ane minim wo. No, I don't know you. Debi, minim wo. Debi, minim wo. Debi, minim wo. You don't know me? Wunim me. Wo nim me. Wunim me. Yes, I don't know you. Ane minim wo. Ane minim wo. Ane minim wo. I'm confused. Madwene aye me na. Madwene aye me na. Madwene aye me na. It confuses me. Echiri madwene. Chiri madwene. Echiri madwene. What work do you do? Wo ye adwuma bɛn? Wo ye adwuma bɛn? Wo ye adwuma bɛn? Adwuma bɛn na wo ye? Adwuma bɛn na wo ye? Adwuma bɛn na wo ye? I'm a teacher. Me ye ɔkyerɛkyerɛni. Me ye ɔkyerɛkyerɛni. Me ye ɔkyerɛkyerɛni. I'm a farmer. Me ye okuani. Me ye okuani. Me ye okuani. I'm a doctor. Me ye oyaresafo. Me ye oyaresafo. Me ye oyaresafo. Where do you work? Wo ye adwuma wɔ he? Wo ye adwuma wɔ he? Wo ye adwuma wɔ he? Ɛhe na wo ye adwuma? Ɛhe na wo ye adwuma?
Ɛhe na woyɛ adwuma? I work in Accra. Meyɛ adwuma wɔ Nkran. Meyɛ adwuma wɔ Nkran. Meyɛ adwuma wɔ Nkran. I work in a hospital. Meyɛ adwuma wɔ ayaresabea. Meyɛ adwuma wɔ ayaresabea. Meyɛ adwuma wɔ ayaresabea. I'm self-employed. Meyɛ mekyea m'adwuma. Meyɛ mekyea m'adwuma. Meyɛ mekyea m'adwuma. I don't work. Menyɛ adwuma. Menyɛ adwuma. Menyɛ adwuma. I don't have a job. Menni adwuma. Menni adwuma. Menni adwuma. I have left my job. Megyae m'adwuma. Megyae m'adwuma. Megyae m'adwuma. I'm on retirement. Mewɔ ahomegyem. Mewɔ ahomegyem. Mewɔ ahomegyem. I'm a student. Meyɛ sukuuni. Meyɛ sukuuni. Meyɛ sukuuni.